Genesis ti aduanan miɛnsa. Na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase no so. Na wowie aduane a wɔde firi Misraim baeɛ no die no. Wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monsan kɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na Yuda ka kyerɛɛ no sɛ, ɔbarima no hyɛɛ yɛn ketee sɛ mo nua no nka mo ho a, mommehunu m'anim. Na sɛ woremma yɛn nua no yɛn akɔ a, ɛnneɛ yɛbɛsane akɔtɔ aduane abrɛ wo. Na sɛ woremma no nkɔ a, ɛnneɛ yɛrensane nkɔ hɔ. Ɛfiri sɛ, ɔbarima no ka kyerɛɛ yɛn sɛ mo nua no nka mo ho a, mommehunu m'anim. Na Israel se, adɛn nti na moyɛ me bɔne sɛyie, sɛ moka kyerɛɛ ɔbarima no sɛ mowɔ nua bie? Na wɔse, bisa na ɔbarima no bisaa yɛn, yɛne yɛn abusua ho asɛm sɛ, mo agya da so te ase anaa? Mowɔ nua bi anaa? Deɛ obisa yi ara na yebuayɛ. Yenim sɛ ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ momfa mo nua mmra anaa. Na Yuda ka kyerɛɛ n'agya Israel sɛ, ma abɔfra no ne me nkɔ, na yɛnsi mu nkɔ, na yɛne wo ne yɛn mma atena ase, na yɛanwu. Medi ne ho agyina mu, me nsɛm na hwehwɛ no. Sɛ mamfa no ma mmrɛ wo a megyina w'anim a, ɛne ma yɛ wo bɔne daa nyinaa. Sɛ yɛantwentwɛne a, anka sɛ yɛakɔ aba mprenu. Na wɔn agya Israel ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ ɛte saa a, ɛnea monyɛ yei, momfa asase yi so aduapan nwuma adeɛ mu, na momfa ayɛyɛdeɛ nkɔma ɔbarima no, akyenkyennuro kakra ne ɛwoɔ kakra, ohwam ne kurobo, nkateɛ ne sorɔno aba, na momfa dwetɛ foforo nkura ne dwetɛ a wɔdane maa mo wɔ mo nkotokuro ano no, munkura nsan nkɔ, ebia ɛyɛ anifasoɔ. Na momfa mo nua no na monsim nsan nkɔ ɔbarima no nkyɛn, na Onyankopɔn twɛdi ampɔn ma ɔbarima no nhu mo mmɔbɔ, na onyaa mo nua no ne Benyamin ma mo. Na me deɛ, memma firi me nsa a na wafiri me nsa. Na mmarima no faa ayɛyɛdeɛ no, na wɔfaa dwetɛ mmɔho kurae ne Benyamin. Na wɔsɔre sane kɔɔ Misraim kogyinaa Yosef anim. Na Yosef hunuu Benyamin sɛ ɔka wɔn ho no, ɔka kyerɛɛ ne fie panin sɛ, fa nnipa yi kɔ fie, na kum mmoa siesie, na nnipa yi ne me rebedidi awiei. Na ɔbarima no yɔɔ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no. Na ɔbarima no de nnipa no kɔɔ Yosef fie. Na nnipa no suroo sɛ ɔde wɔn akɔ Yosef fie. Na wɔse, dwetɛ a ɛsane kekaa yɛn kotokuo mu kane no nti na wɔde yɛn aba ha yi. Na wɔabɛtoa yɛn ato ahyɛ yɛn so afa yɛn ne yɛn mfunumu ayɛ nkoa. Na wɔtwe pinii Yosef fie panin no ne no kasae wɔ efie no pono ano sɛ, Owura yɛpa wo kyɛw. Yɛsane baa ha kane bɛtɔɔ aduane. Na yɛkɔduru asoɛyɛ na yɛsane yɛn kotokuo ano no. Na hwɛ, na yɛn nyinaa dwetɛ hyehyɛ yɛn kotokuo ano. Yɛn dwetɛ sɛdeɛ wɔkareeɛ no pɛ. Na yɛkura de asane aba. Nso yɛkura dwetɛ foforɔ aba de rebɛtɔ aduane. Yɛnnim oneeku a ɔde yɛn dwetɛ no hyehyɛɛ yɛn kotokuo no mu. Na ɔse, Asomdwoe nka mo, munnsuro. Mo Nyankopɔn ne mo agya Nyankopɔn ama mo nkotokuo mu ademudeɛ. Mo dwetɛ no kaa me nsa. Na oyii Simeon brɛɛ wɔn. Na ɔbarima no de nnipa no hyɛne Yosef fie. Na ɔmaa wɔn nsuo hohoro wɔn nan ho. Na ɔmaa wɔn mfunumu aduane. Na osiesie ayɛyɛdeɛ no twɛn baa Yosef baa awigyina no, ɛfiri sɛ na wate sɛ wɔrebɛdidi hɔ. Na Yosef baa fie no, wɔde ayɛyɛdeɛ a okura no kɔɔ ɛdan mu kɔmaa no, na ɔkotoo fam wɔ n'anim. Na obisaa wɔn sɛ wɔn ho yɛ anaa. Na ɔse, Mo agya akɔkora a moka ne ho asɛm ne ho yɛ anaa? Ɔda so te ase anaa? Na wɔse, Wakoa, yɛn agya no ho yɛ, ɔda so te ase. Na ɔbobɔɔ wɔn mu ase kotoo no. Na ɔmaa n'ani so hunuu ne nua Benyamin, oniba no. Ɔkaa sɛ, Mo nua kumaa a mokaa me ne ho asɛm no ni anaa? Na ɔse, Onyankopɔn nom wo, me ba. Na Yosef yɛɛ no ntɛm, ɛfiri sɛ na ne yam hyehye no ma ne nua no. Na ɔrehwehwɛ baabi akosu. Na ɔhyɛnee ne pia mu kosuu wɔ hɔ. Na ɔhohoroo n'anim, na ofiri adi. Na ɔhyɛɛ ne ho so kaa sɛ, Momfa aduane mmesisi hɔ. Na ɔde ne deɛ sii fa, na ɔde wɔn deɛ sisii fa. Na ɔde Misrifo a wɔne no redidi no deɛ sisii fa. Ɛfiri sɛ
Misrifoɔ ne Hebrifoɔ ntumi ne di, na Misrifoɔ kyi. Na ɔbɛtenatena n'anim, ɔpanin sɛdeɛ ne panin teɛ, ne akumaa sɛdeɛ n'akumaa teɛ. Na ɛyɛ nnipa no nyinaa nwanwa, na ɔgyegyee aduane no firi n'anim brɛɛ wɔn. Na Benyamin deɛ boroo wɔn nyinaa deɛ so mprɛnum, na ɔno no moe, na ɔne no ani gyee.